Asantemaso TV, yasomo sompa. Ena nyame ya adom ema yekopie mu wo Kumasi High Court na eye contempt charges a ye bre etia domahene ni ye pekwan a ye de be serve no the macho men for no mumma kwan ma ye ma ne ho enti court no ma ye kwan foforo ene ye fa so publish bibia enti ene na court ne share say ye mra ho enti nyame ya adom ema ye bepie mu wo court ene ye baaye na omufra asem no na eye nana domahene ne lawyers atwere aba say sisi na wafo mu say ne lawyers a wodi asem no ama won ne senti no almost record say court no emma adjournment on adjourn won case no emfa nhye da foforo na omuntime mra ne yenka asem no enti court no ebobo hu na ansa na yebeduru ho no ena brantie bi so nsori ye se onu ye nana domahene ahemfo kitwa ne bi ena wasoma ne se omra no omagina mo emma no enti ye lawyer ne sori ka se de bi onti ne omabiase na asem na ye dia back court no criminal in nature enti ade ye criminal in nature de den na obi etime besi wanamo emma enti ne senti no ye si ye ne se judge no eka kire ohini na nana domahene ma ne begina moma no oka kire no ka kire ne se okwa onka kire nana domahene se asem na ewo high court for ewo Kumasi no criminal in nature court wo na enyo hye obo wa mo asem ne de ye beka ndi sana asem no ekosiye nti ye bedamasi de bia me ka kire mo se bibia abutre Ghana mra mra ne yede chichiri Ghana mra no ene ma na domahene tumi ema ne beye the Bunu Regional House of Chiefs president enti mra ema okwan ma beye bibia na aso wonfa ene die ene obuo ema mra na wankasa no wo na man ne your authority enti ye de ono timi ka se court ka asama wondi so bare yanso no ye wogidie ewo court no mo se court no wotumi esin ankwankwan biara otime ebie na no ka se obeku nipa ema domafo akotua sika akoyi no ye wogidie ewo mra mo se sika bia ne ho a yetime di to atentreni enti ne na da na domahene kan ne nsem wo ye nyina no enya de a eba akosi aga tinyame ya aduma on the 3rd of July no ene ye beko court se owutumi na court ahye ne se ji nana sambaja flan krata afa ko national na yemfa ne din kan hemfudi ho na so won emma obi kura nka se woto abama no ne se ntia sa area ne nyina no ohuna na oni omukun na okotia won eno ano wo ye ti bebi abehunu se bunu region no nana domahene wase bunu region bebi abeku bia wakoro ha ma ntokwa aba ho but in him say yebe restore the glory of the Bunu region. We will restore it and we would use the lay down mra ene nyoma ewo ho ene yede beye nti yebe damasi ensuo eto anti network no enye enti menka enyom menkasa enche nti mechia matiefo se di mrani mre nyina no munya mre editie mi ti yame aduma before the weekend nso no yebe ba na ne ade bia ewo ho bia no na yamama swati timesre sampa fo emabunu amwo sampa munya abutre na yemmo sampa asundwe ho ban maybe a dread under the disguise of the so called bunu a domahene nyunumahene ayesumahene ene the regional minister peso wo ye no omeye kwan bia so so omeye amatotrasem abasampa barade aye nananom chichire ye no ye mmoa wo mu emmo nsa kuru no enti moma ye mfa mra kwan so eno ena nana samaja fla oyi odi mra no ena befa mu de mra ne sie no na wa mana ye adwuma nti ye damasi mon kama komanto mu yem na obi anye din na ne mra ne sie no ye behunu obiara ni a wo Ghana obi ni
Ghana ososin Ghana mra nti yebeda mose nti ene na doma ahene eba ne nkruf ne lawyers ba court ebe sre court ema court etu asem ne sheda se ne ebe ye ombetimi aba oma na himfu kitwa ne bibesi ne nemu court emma ne hunu se onko kantre na doma ahene se asem no eye criminal in nature nti obi ntimi mbesi wanam wankasa na ese wo ba nti yebeda mose nyame nka mo ho no mo ho ban na mre nyina no de nyame ka no wo adwuma bi na apese obi a Brasampa na bebie asomdwe wo ho ye post 2 Brasampa eye border town business grow wo ho ye pa ade bia bia koso ye te bebi a wo bia no Brasampa under the leadership of Sampa man hene na Samba Jafla wotoso mbienu ene na trankonwa moa bi omude beboa wo ema adwuma bi a wo ba establish no bekọ animu no nananom edi beboa wo enti edamasi pa nyame nka mo ho nyame ya aduma either Friday or Saturday no meba na mama be mam update on everything that is going on ya di asida sonko efri na Samba Jafla suye edi mama ewo mo mpaibo emobuna mo Sampa mo nkoso na mo masundwe ho ban mo ma obi embehye mochi ema mo nya tutrasem de bia memeka obi eba se koye bibia bisane se ono no ne manu wo he utna ho na oba mawuli ekoto tramo no okoto nuama bi di maw ene ne yire na wo menum se mo nkoye tutrasem na mo bisane se ne manu ewo he enu sa nuama ne sa wo hwe ya trawuli num ebehye mochi ampranum behye mochi se munya nuama ampranum ne ma ewo he ena enye tutrasem ene yediye dihye timesremu ema obi enni wanimu ense udachi emma onkoto nioma bi emma ma mfa nhye se bansiri enne bebo ho ba obua so on na ade ntna wono no onye na ono no ne ma eko school no wafamu na mo ye sa nioma enne nam kuromu na hwe boys na mo ye mudachi na mo sai no Sampa nkonya sam ya kan wie eye na Samba Jafla ena ye Sampa man hene enchepi mne mra no so sie no ye be fofili na no kurora aye His Royal Majesty ede ne kopie mu aban kasie mu ede ne kire the president of the land ede the ministers say we ene ye ka Sampa nsem no omudi nkunim aye de ne sisu a me a Sampa ye medie me de Sampa hye ne nsa enti ne yaka nyina ne se ye de ne din be ka ahemfudin ho eno enti ne ye wo court no nyame ya adoma HJP that one too we shall overcome it na Sampa afane ntuma pafra na nyoma pa aba enti ne regional minister ye ne tatis awodi ba so obeye na basabasa ya ba na wanya kwan bi so akochi ye nkrofo no oboa enti menye yie de enti a president Mahama edis bono no share nsa ne so obehwe ema ne nwuma pa ne hihye ye pa na ogina so wo ye campaign ye de man no obema bi aba ho na enye saa nyoman e na wo ye nti mesremu a munyai e na saa boy no nso a owo se Kuwait o se nyifa na owo kare mu no munya no eyi de bia me ka won say like me ba ye no be kire na se to obegina na o kan nsem a oye be ma nka unlock me wa block me ti me hu ne nyoma ti obi frem na o ka se wa ka se ya na so munya no ne anti bi wo Bontuku Cote d'Ivoire your friend say is it Kubrai ne anti no obeto obaye ebeji na Samba Jafla ne nua ba ne nua panyine a your friend no antiama obeji ne chance over millions of safes ene okoton ye disika ne ma ne kunu ema ne kunu de ye ne ho ade a sisi a wo ho anti ma me ne kura wo dwane ne nua saa kare mo ne nua wo Spain me makunta wakoji makunta ene me nua ba sika a makunta ne ba Ghana ko ne ma me fie kosre ne ma me bonkuto dwosre no and these are the kind of people are the criminal minded a omoye we ye busu mo ye nya saa nyoma no enti mesre mo a oka munya no se ne de bia me kan udi na chi a wo be kan sem bi ama na kokko akwa affect omo a omaye din a omunimu a yenka bi no ba wono no sebi akwada sore no ohu ne hu wo ahemfi a
office o edihye o mbisa kwan ya enam so a obepie mu wa hemfie. That is how they are. Because no mo ye closer no mo di agro ho no, they think say they are royals. Na hefa na nka mo pese mo di agro o mo di esika kokko atom no ahemfie wa na mo besom na mo di agro ho. That is how mo hunu ya mo hunu mo ho. Te mesre mo o didi atem o ye nuoma a mo nya no senko wotimi ebe kire masi the way am kire na se ne nana ye frɛ no Badu a wo se ye frɛ no Badu no ommo ne nana no mu bidin ansa na ebedru ono so a ye oto so du a ye frɛ no Badu no ommo bi ebi ni ho saa because ye nana ye frɛ no Wilkwa Mejabore a wodi sampa konwa ene to ne nana no oto no no ene wodi ne maami a ye frɛ no Badu no din etu no. That is how come omo nyine ya omo wo ye fie ho. Suban bia obenya bia no ebi wo mo busua mo. So intimesere mo there are a lot of issues, but we want the peace of Sampa. Enti didi atem o ye nuoma asatem didi ene ntro ene de keka ho ni na no entime nsesa bibia. Eye na nadoma hene suma hene ena the regional minister tatis no omo pese omo use Sampa as an experimental ground for their so-called Bunu Champi agenda. But that will not be. And to mesre mo Bunu region, ye frey the Bunu region no. Mo dia mo ye din na mo hwa mo hunu se na nadoma hene was say region no kurubi abewra mu bia. Ono ankasa ne kuromu abesim o si hene kura no akokota momatu no. So enti is a whole lot of onim se o giant krufo with intelligent with nyansa ebamwa ontimi nya even sebi onya organizer kura endi wo ho enu ntina ne wo ye no ye. But we shall overcome this. Ye be use the very law na e man be ye president no, that very law no ye be use a we will overcome him. Entimesre emebu na mo Sampa, whatever they do mon kama komanto mo yem send ye be ya ne the regional minister omoko plan ye na apia bontin no entimi mamo ye na nanom kuro no ye bebo ho ban ye be yusu amamre ene amane ene mra e de abo ho ban ntimedamasi tinyame ya adomu a on the 3rd of July ye be hia ewo Kumasi High Court na judge no ahwe said na nadoma hene esusin Ghana mra na yahwe on say like ya ono na nadoma hene no oye judge but on parking kan senka sebi o parking kan a enko be hunu se mandemos no judge no order wo say deform score uko stay of execution no na judge ne kan say asemu a uba ese uba be stay no enya ade a ntiase yedin ne me ka kire wo nyina ne say jinkrata no na fakọ protocol wo ka say receive and forward enti senka na doma hene e parking kan na bibi ba na wo kan a ko be hunu say judge ne kan no emphatic say gi na forward but uko transe na wodi agro na agro wani su na de otan a wodi ama omaya efra na asante nti eno nti no obeye ne obeya ye de ye mfa kotiba enkose ye kuru no because yenim se sa na woni doma hene wudna na doma hene ene suma hene ene regional minister sa na mope nepa bebre bi sa me sa de ntina me ka regional minister yi ena na oye omuloya na oye onu na ekotwere no wo ayimu se yewrasi asanti Sampa ya asanti maidia no oboa ene na ye Sampa fofuru bi regional minister ene twere so e ma judge no kura sa da no judge no ma no withdraw sa statement enti say wo be ye regional minister no ne ye fee say enka he will rise above that atade na wo hye no but odaso yes he is trying to he is trying to still stand and fight for that so-called na enye social media and behind politics and ye be fighti e dey expanding territories enti ye be da mu nyina ase nyame nka mo ho na ye mo mpaye 3rd July enche e be ba sese ya enti ye da mu nyina ase se de bia no mu nya abotre na mu ye ne ye na na samaja flamra e na osunya ye enti won famra ntu nchen enye ne ye enimra mu ye be ye
nhyehyeye biara yɛbɛyɛ bia no yɛbɛma masoati obi nso bisa about yie no yegusu court ne kan sɛ yɛne police fo ntra na yɛ agre Nana Sama Jafla ene na tena nkonwa omutu saa nam no beebi e ba akosi bia no yɛbɛma masoati nti yɛdamase medamase pa nti ne tofa bɔ mu nyina ne sɛ Nana Domahene ene ne lawyers eba court ebesre court sɛ omuntu ade asɛm no nhyɛda sɛ ne yɛbɛyɛ omo betimi aba omo san ma Nana Domahene ma obi besi ne nan mu court maniti ase sɛ asɛm no ɛyɛ criminal in nature ne science no obi ntimi mbesi ne nan mu ɔno ankasa na ɛso oba ne science sana ekosi ye tinyame ya adom a on the 3rd of July no yɛbɛsan akɔ court ɛnkyɛ Nana Sama Jafla din yɛde bɛka ahemfo mo Ghana edin mu because yɛ nam amamre ɛne amane asu ɛne di ne akonwa na ma no Sampa ɛyɛ asanteman dia efiri titititititi ɛna Sampa nsɛm nso baayɛ no ɛkopie mu wɔ menhyia ɛna menhyia tena so nti yɛda mo ase na menuanom a yɛwɔ Bunu region momma yɛnsɔre ntɛm a ɛbɛduru mrebi no Domahene ɛbɛfa ne pɛsɛ menkumenyame nti no ɔbɛsɛe Bunu region ne nyinaa ɛno ɛna wɔyɛ because wɔgyae ɛma nimdifoɔ ɛba mu a ɔnya tumi bia biom ne senti ɛna wɔyɛ ne wɔyɛ no ti ɛbɛda masi na menka mo ho na bibi ba monya abotre na monsua na monkura research ɛwɔ mu independent mechia mia min madamfo Krambo Kodwo mechia no monka ntan sɛ meti ne nka che na onsamra na wɔnyɛ research ne bibiom na wo ma ye hu no ne ene esi wɔ court okatra mi sɛ Domahene emma court bia mu omukaye nti na me pese Krambo Kodwo Mr. Kodwo Adwuman o me kan kyerɛ me sɛ bia nkrofo no mu ba court ho no omubu anya Nana Domahene ne soma wo because o ka kyerɛ me plain sɛ enya dia Nana Domahene beba ho da he will never come to any court but then nkrofo bi ba ho nti Krambo Kodwo emma me hunu sɛ ntro na omu firi bebi ɛna ombɛyɛ kanana sɛ Nana Domahene na asoma omu na enye nokore ti besre mu bebi ba emma munni sɛ obi be like wo page emma wanya sika obi be hwe wo emma wanya sika ntino na emma wo refree your basic principle of standing for the truth ana nokore nti yebeda masi nyame nka mo ho meripamo no me ne mo besan hye biom ne yehwe Sampa nkoso enuoma na nanom de tutu akwan mu ama Sampa afa ne ntuma pafra ye ne obi enko akansi bia ne ye na nanom kyekireye na ababedi Nana Sama Jafla otosomi no ensa en wo hwe so no de akoduru bebi a eso odiduru Sampa ya santeman dia titititititi ne bekoso ya santeman dia ho ne ye sorry to ye nananom na ho nso ene ye beko atena se wiase wo ye chi asanteman foforo bi ba Sampa will still remember, he will still remain a member of that asanteman ti medamasi enye patapa ene ediye dihye enye tutrasem ene ediye ukofa sekan ukofa tuo na wodin sebi nkwase asem a mra enche mra ni wobedi ne nyunyu no saa mre no na omo a omuto tramol ni mamu omo muto red ni mamu no na omo adwane nti mudi no ba no machi oba mawle no machi mudi ya trawule no machi mudi ampra no machi mudi Karemu cities Karemu a ono ne din kura wodi mana wan say so o twere ne din ma no ana wo twere ma ne say take it to a place for them to kill you or the people ne beko wo be bie wo mfa hye envelope mo be twere take it there for them to kill you on kataso or the beko emomako no because ontimi nkan no ono betena ho na odada mo se munye tutrasem na mo ye na be kono mo betena ho na omo no ye mo na mo ye tutrasem na eyi no ba ne yire ye friend sen na wo minum ebetena ho na wo mi a sebi o twere ne dia obesi ni trasi na ono be kase mo nkoye tutrasem na mo ye na ye bechiwa na ukura no umma na wo mo no na daachi be na wo pa ma wo
abrante wo ma a wo be pa adwuma pa bi aye e de ahwe nkwada no na wa ma obi akɔfa atade fon bi de ahyew na wakɔ chichire nnuama bi na wakɔ wakɔ hye obi kasa de amam na motafre na moye ne saa nnuama no wono bomu ewo mu an wo says me be raise fan sika e de akɔma konafo na ode ne sika esa na wakɔ ye saa nnuama no na ɔnoa to jimi na modi na afi se eno ne wiase ne nyina ento wo se wo daache na banya maamefo nso omohwe wo a monim pa se ampa omudi omachi no eye nkoafo omundi sampa konwa enti adinti na ahoya be mamma timi sacrifice mo madaache sa ahoya etimi amma mo refi se mo ma no omudaache ehia mo besrema mo hwe nnuama bi ye na mo hu ne ye abrante bi e fra no se Isaiah pa se yesi Isaiah ko gina me nua ba enimu ka se ye den ya ye ntimi nyete so wo no wo Isaiah na wo Isaiah na me pese me yete se wa se ne nka sebi nka menum adurawu so enti eye share nyoma bi enti medamasi nyame nka mo ho no mo ho ban na me mpai bo nyina ne se yabusuafo no kakra akodi o mu side ho no mo nsa mra fie mu amunim pa wo makoma mo se enye ho ne se mokọ menim se ye nananom samanfo esomudaye mo nsa machi na mo mra titre opanyine ai Adama Watara Saibra brefie unim I know baby awo bia no poto kasam ye kan bibi se in your sober reflection utna hodia unim se baby a medidie sebi ade bi na ma me bedi wo na enye ho na me wo Saibra fie ene wonu amanum kakra na omo wo nche no Saibra fie na munim pa se ye ne mu a baby a makọ akọhye no ye baby a makọ akoduru no enye ye besrem mon san machi o se ye nananom samanfo no omo wo ho de mu ye nyina no ye mu ye nyina mon san machi a o se me de bia me ka kire mo me nananom samanfo me nananom ebo me ho ba Adama opanyina Adama Watara ni maami aye friend mammo si obo mpa ye mami because ni se nokure no na maker on se tamu asem ni ba first aye kopie mu okontinyin fie mammo ne kasaye mammo kasaye pe no kan nokure no o se ajarfo jo mi ne wo ye baako from that day no mama kasa bio so onti baby owo bia nyame mfa ne kransi yi because wonim nokure no enti omu nyina omu bo me ho ban ti da me mabu me free bi asemu no no omu nim se mawie ne yese meka omu nim se mawie ne yese meye no ma frame ti mesrem a mon san mochi na mon free baby a makokote no mo amu nim se football I say Man U atoni player no odi na ma Benfica na obolon bi wo ho enye eho ne utim nti mutim ankasa ene ye busua ya sunyola dishi kronkron ti momra montona sedin na mondwin ewo motrimu a mobehunu se baby amwo no you need to come back home na momra na ye nyina ye nkambo mu na ye mmọ ye nananom japade eho ban won se nanu na karmo ye friends en kramo kwadwo Mr. Ajuman na odadamu kase yesi mukura no yempemu biom because onim se munim no kure no ayese mo bafie nti o ka asem a ebema monpo maka so sei ti that's how it is sampa munim pa se sampa dia ti momra na yenyina yenkambom na yenye ade bi a mo fi se enu nti na mo ye no momra ye na mo betena se ye be mama hu no ye nuane mo ye nana samaja flase on hwe se asem bi betu Adama Watara ana onuano mu baako a mo wo sasade no onim se mo ye moja and we always will value you as our family members and pray for you say baby am wo no nyame mmọ mo ho ban se mmereduru na mo ba na odi maba sundwe mu na sampa ne de ne ye na samaja fla wodi kan ene ne nua ba yele mo dan ba chichire ya edidi soa beduru na samaja fla otoso mienu ensam de ye bebo ho ban ye matu trafo ensai kuro no emma yen nti yenso no ye bebo ho ban
yɛn fa gidigidi yɛ de mmra ɛne bibia ɛne bɛyɛ ti yɛbɛda mo ase yɛkɔ so asrɛ sɛ nyame bɛka mo ho na wabɔ mo ho ban nti me ba wie no ne me ka kyerɛ mabunu ne sɛ ɛma obi nyusu me hu sɛ obi ayɛ totrasɛm na wakɔ pension na yɛtua pension pay ɛde ama no da so obi ani hɔ a obɛka sɛ totrasɛm a meyɛ me bɔ akɔkora no ɛne yɛtua ɛho senate ɛma me obi ani hɔ saa nti bɛsrɛ mo a deɛ ɔmu yɛ kmiaa no ɛyɛ ntorɔ mu a munim mu maame no munim ahoɔyɛ bi na yɛyɛ wɔn ahoɔyɛ no adidi mu ama ɔmani afra sɛ mu sɛe koraa no still they are okay so enti Ghana Police Service mesrɛ mo mani nkɔ zongo lai hɔ ɔmo tɔn saa red any fake cocaine ɛwɔ Sampa zongo area mo hɔ no ɔmo tɔn no nti mmabunu no sɛe ɛhɔ no ɔmo nom no nti mesrɛ mo nyɛ undercover na mo nchichi maamefo no ɛmaama no ɔmo tɔn no wɔ hɔ mesrɛ na mo nhwɛ ɔmo na mo nchi ɔmo sɛ ne ɛbɛyɛ a saa endro no ɔmo nom no ɛna mo yɛ sɛbi saa nkwasa asɛm no mesrɛ Ghana Police Service mo nkɔ saa area mo hɔ na mo nyɛ saa nneɔma no na mo nyɛ saa tin no nti ɛbɛboa paa sɛ ne ɛbɛyɛ a nneɔma bɛkɔ so yie ɛde ama yɛn mesrɛ because ɔmo daakye no ahia ɔnso obi bɛdwin sɛ Nana Samba Jafla ɛmpe ɔmo nyinaa yɛdwin ɔmo ho because ɔmo nyinaa ka yɛ nananom dade maaye saa boy sɛ ɔmo ninam hɔ a ɔmo yɛ totrasɛm no yɛ ɔmo nyinaa ka the collective ayi a yɛ nananom de gya maaye na ɔmo ka ho bi enti ɔmo yɛ Nana Samba Jafla adesoa a wɔdwin ɔmo daakye ho enti yɛmpɛ sɛ ɔmo bɛsɛe ɔmo mmɔ ti Ghana Police Service for yɛbɛsrɛ mo a mo nkɔ na mo nhwɛ baby a ɔmo tɔn cocaine fake cocaine no any red no ɛwɔ Sampa zongo area mo hɔ no mo nhwɛ na mo nchichi ɔmo pa mo ma undercovers for emra hɔ na mo nchi ɔmo na mo ntimi and get the town out of those things ti edamase ya me nka mo ho na ɔmbɔ mo ho ban ɛyi your friend is saying lady B oni me ɔse madwane na your friend is saying madwane agya me yire ene me ma na then I'm blessed me da nyame ase say nyame timi ma me oba ne enkwada a metimi dwane gya wo mo they are still surviving nti it means say I'm a responsible person and I'm matimi train omo yie nti eno no me mo wodin krampo ma o ye mo wodin wo ayi radio suda ena me population na e wa ha no do so nti me mbebo wodin ma wonya popularity nti eno de emfa me ho say madwane agya wo mo say menye denyo nyame aboa me ama matimi aware oba a metimi dwane gya no no wotimi hwe me ma ene bibia de a ene am blessed nti eno de emfa me ho people saw me in Sampa omo hu say me wo Sampa me be ye sign by they see me everywhere me nyu obi anti obi catch me say madwane me hide a obi a me hide na meti Facebook da me so yi enti mesrɛ mo a ɛya ɛsi ntokwafunu wa na atɔ akeka ene ne akeka enti medamose nyame nka mo ho Nana Samba Jafla otoso mienu Sampa manhene ene na trankonwa eche obi biara ɛyɛ a yɛwɔ mu yi ɛyɛ Sungbe festival ti nananom amamre ne amane bi ese bia no nananom yɛ omo yɛ wia na yɛ di Sungbe ne wie ne yɛ wia nananom antrankonwa under the leadership of Nana Samba Jafla otoso mienu ɛbɛba bɛyɛ omo bɛpɛda no makohia mo wɔ Kokua no ma raise funds at the aboa the establishment of teacher training college ɛwɔ Kokua. These are the things Nana Samba Jafla ɛne na trankonwa ɛdwen ho sɛ ne ɛbɛyɛ mpontunwuma ɛbɛba hɔ enti mmera yɛwɔ mu yi the Sungbe festival no ɛyɛ solemn celebration. We are reflecting on the core values of ye nananom ne nananom gina so omo betena kuro no so enuoma omo ye yes honhom no na bosom no ye nananom de boa omo ye no. These are the time where we reflect on them, we reflect on community, we reflect on unity, we reflect on development. Sa nneoma en ye nti ye say solemn ye take stock of what has happened. Ye ne ye nananom ntemu ye hwɛ na ye rectify ene ne keka ho
And this is the time where nananom bɛyɛ ne nyinaa ɔmo yɛ ne nyinaa wie a ne yɛpɛda kɛseɛ paa ne yɛtu yɛn nsa afrɛ nipa bebree ne yɛakɔ akɔhyia mo ɛwɔ jam kuku a yɛhyia mo wɔ kuku a ɛbɛyɛ merry making ɛbɛyɛ fundraising ne yɛde aboa the establishment of First Teacher Training College in the Jamai North District and in the Traditional Council of Sampa. Nti yɛbɛda mo ase nyame nka mo ho bebi a wo bia obetimi aba Sampa na waba bebie w'adwuma bi a pɛsɛ wo yɛ wo manpower yɛmmɛbunu no ɔmo yɛ well educated ade bi a ɔpɛ bia no ebi wɔ kɔ a ɔmo boa de yɛ bibia enti mɛda mo ase nyame nka mo ho na ɔmmɔ mo ho ban ɔse I hear a video when Otumfuo was saying Sampa belonged to him. Don't you think one day Asantes will take over Sampa? I would say, these are the type of notions I'm war. Maybe it's our question. Emra na Kofi Sunu a wotoso mienu wo ho. Na oba menhia ebe soa kire Otumfuo opokuware. Da ben na Otumfuo opokuware eka se Nana Kofi Sunu waton plot 10. Bremi sa plot no ehu sika 7 na fa 3. Onji sika bi emfiri ye ho. But enam Otumfuo so ema Sampa ahemfu odi omu ko abrutire asese amene wo kasa ebinum wo ho a omoda so ye adwuma wo ho so enti Sampa is part of Asanteman and Sampa belong to him enye bosremuka eye nokre before the formation of the Asante Confederation Sampa came for protection from Asanteman ta emera na no mo chichire Asanteman no na ye konka ena binom nso ediba ebinom nso was negotiated into Sampa adwane ye edi ne ho bebo tumi kese a ebetimi abo ne ho ban a eye oman a ye friend Asanteman enti enum anu mu Asante eko ye etre ne hye echichiri oman a ye friend Asanteman a Sampa is part of it enti broni eni Asanteman bekun ye Asanteman di broni so omo sai kon biom Asanteman di broni so enti broni ko gada Africa Nigeria fo eni Ghana fo ni bi a omo ni Asanteman bekun ya omo di Asanteman so eni omo gu oman a ye frɛ no Asanteman omo gu ye no na omo fi say they can rule bana nneoma eyedi ama omo ntimi eno na ba ya Potokasam ye won ye frɛ no restoration of Asante Confederation eno omo sai restore ye. And if they restored the Asante Confederation and gave the powers of Asanteman to the Asante king, na Asante kase Sampa ye media, what problem do you have with it? Both amambre, amanie, and a law. And until I make a choice, compare the case me di to me platform so na Asante Techiman Traditional Council. Any krobia ye friend no tano so a ben Techiman. Omasem no ukanya na ye free appeal court by no judges no were emphatic omo can say the restoration of the Asante Confederation automatically restore the jurisdictional powers to the Asante Kingdom. Entemesraw enye se Otumfuo sebi eti bibi no waka na keke Sampa ne dia mram ne dia amamremu ne dia and it is the truth but that doesn't mean say yewura be sori aka say Sampa fo motom nsase amomrem bi ebi nsi da onu mbom kra no was spend wo yeso Otumfuo foundation ene ne keka ho entemesrem these are the some of the things and mepemre sesi aware this are the way no mepemre na ma kyerem the Asante Kingdom. What does it do? What are the benefits? Na munhunu Sampa hemfo mo misa mo bebere mo kwa abroche na it was through Asanteman councilor omudi omukoye. At the time Nana Kofi Sunu ewo ho Asanteman council ebechiche school Otumfuo foundation ebechiche school nkonwa edi some of our schools. And to question now can say Otumfuo say Sampa ye ne de na Asantes will take over Sampa no.
yɛka ɔman Ghana no enye tribe eye country sanso na oba Asante a enye tribe eye ɔman enti Asantes na wo ka no ye sampafo ye Asantefo ni bi ye kasa ɔman na ye fra na Asante ne ye ka ho ba do ba Asante no mu a no benya nafanafo hyenyolefo a eye ye no uba obenya aduanafo ubenya ayifo there are a lot of them coming together kulango fo wom ubenya bedufo wom benya sekwafo wom ubenya omu nyina coming together oyokofo aduanafo ene ba together and these are the tribes coming together to form the nation called Asante. And we can say in no time Asantes will take over Sampa. Now ya can say in no time Ghana will take over Ghana. Unkanwe because Ghana no ene your mind no nipa na ewu mu no tribe ubenya ayibefo ubenya wenum eba together to form the country called Ghana. Ti ubanso a sanso na oman a ye frɛ no Asante no uba yen sampafo a ye nafanafo a ye hyenyolefo eka ho sanso na ba ye wo aduanafo wom oyokofo wom saa enna ye ba together. Enti Sampa belong to Asante Hene. Sampa belong to Asante Mine. But that doesn't mean say Sampa Fono the tribe called is a tribe called Asante. No, the tribe is Nafana, but the nation is Asante. And to the Menyamre Emma Minuakomu, Menimsa Mutiasia, mo man crofo empolitimu. And Timinia Udino cry then Lamini. Or say I heard a video when Otumfo was saying Sampa belonged to him. Sampa belonged to him. And don't you think one day Asantes will take over Sampa? No. Asante has conquered Sampa da Sampa be dia. Okay? Asante na wo kan omaino conquer Emma Sampa be part of that omaino. But Sampa na eka Asante muno. Nipakua omoho nafanafo. The way uba Ghana yefi nyina yefre Ghana but uba ebia Volta region omo ho ya ibefo ebia uko northern region you have Dagomes sanetie ento o na yefre no Asante no na abaye area mo ho a no wanya nafanafo uba ebia Kumasi a ubenya aduanafo ho ubenya oyokofo ho ubenya wenum ho so ho enti coming together to form that unique nation called Asante. Your friend Asante Mine or mine Kron. Asante Mine became a nation before the nation called Ghana. Yeah, for me, or my your friend Asante, and Sana, ye be for me, or my your friend or my Ghana. Into my Ghana, ebe to Asante Mine. Into me, we are sanity here, and to the and then no emreneko. Ochena yebekwa adwuma ti mamenyao mrepamu no meba na maba bekire how Sampa became part of Asante Mine and why Sampa belonged to Otumfo and eye mamre eye nokre enye bosremuka obi anim me the video kura to me platform ho a eye abranti e frɛ no mamulenge no no ankasa eka wajutu mu se ampa ye nananom dwane baaye and ever since or straight or say ever since Otumfo has protected us as emira na President Kufuor tam na sa tam no na yeche German North na efridrobu sa na babesia ko Sampa ye ba beche mu no enkrofo bi sorry ka say enka President Kufuor should not separate or emanin chemu emayen emira yeti ye no papa we nyame nhyira no pa Gayman o Sampa oma Nana Kofi Sunu asotiye se we na President Kufuor peso ye ba na nkrofo bi tiatia mo pa mo ko bisa Gayman nti Gayman be ka kire Nana Kofi Sunu na Nana Kofi Sunu sorry ye na otu ka bam to menhia na obe ka kire oti kokoso Asante Mine ra se ukuro Sampa ene ne nkura ye pese ye tie no mu di ye fa ahodie ma ye no ebinum asori atia. It was through the intervention of Otumfo and a Sampa
omuchemu edi district capital no edi ma Asampa enti menuanom there are a lot of benefit a yenya free omaya eya Asantemaya ye nananom edi ye ho beka ho enuama bebre wo ho na mre no menya ntoboase emamahunu Asanteman oman na ye frɛ no Asanteman no onka sɛ Sampa ton plot na fasika ne bebre mi onka sɛ Sampa munkoja na munswa bibi emmeremi they don't take anything from us but we rather benefit from that or minor ye nananom edi ye bae no enti medamasi mepemre bi na meni wakokom na wate ase yi enti wo questions are the way lamina dia bae a ekire wadwen a enunti na wo notion against Sampa being part of the Asantemana obetimi asende me gada ne nyina na maba video ne yaye ne yaka me pempo se enka one day bi mabia to mu se ne be you can connect ne ye wo wakoma so no we bisa because unti bibia se a utu anamo bi a sebi will not be one way a momu bebre ne enkrofo aka wan se ne menua yi kan yi enye se o kanu ya obisu ana o kanu o tan bisu sana na nti ase eye no bad ma kire mu a kire no minim so obenya lamina ukọ ho na me number ewo me page ho obetimi afa me ne obetimi engage ewo WhatsApp se ne ye ya ye betimi a kire ema nkrofo ate ase na ye ma sebi pese me nkomyafo bi te se na nadoma hene ene soma hene ene the current regional minister no ye omo lawyer no and didi nkọ madwen mu ensa nneoma emayen yedamasi repamo no me no mo be chance biom bye bye. Times are changing. Ghana man, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne etitie mo rem, ne sidan wi ana so moso no so adane adesoa. Enne de Adabov company e wa Asantemam mu abedom ye. Amedan so bo ayemre. Enchansia wodro apapapa. E wodi gudan so medan homie. E bi de say long span self lock, IBR, housing standard, Erotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina e dan e ho niema. Adabov company e de abeboaye. Yon office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumakue factory na ankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirim Asantemaso TV, yes, so mosompa.